Kwawu Afram Plains South Mansini mu na abetodwa ese enwomasua ehun sama yato apeni nyina ene se akyerkyefo dodo a Mansini hia no mache nkwarade no ebi eni hodomo ewo fom na eno chi soso no enioma hodo akade e woso munya na ma enwomasua kwanim no eno so atosin panyifo ede wo makosem atodwa Williams nyako frempon ede na adwuma baawi yese Penyu kwankyerefo hwe adesua honsam so ewo Kwawu Afram Plains South na wadane de se ade baako ha adwene ya ade ahokyere aba begyae adekyere ne adesua honsam so ewo Mansini nim honomo eye akyerkyerefo dodo a wonni ewo Mansini nim honomo owura yi ekyere mu se onomu hia akyerkyerefo beye oha mienu ansana adekyere ne adesua honsam atimi akonkan ewo Mansini ne senti wode adesrede ato aban ene so afo hwe adesua honsam so anim se wonfa akyerkyerefo dodo na emra wono Mansini se de be beboa ama adekyere ne adesua honsam akonkan ti ye besre eye the various institutions are omoboaye so madaro na omoboaye na the teacher deficits in Afram Plains titru se empo akwanya basa ye befa teacher fo a ye befa yankasa yama ewo ha mene wo kasa ye over 180 to 200 teacher trainees are omo free Mansini mu ha a omo twen se akwanya beba ne yafa won ye besre se sabre ni dura aban to the director general any ministry no and follow on us now ye fasa afo imbra Evans Chei intiri Kwawu Afram Plains South Mansini krache ono so ka so aso se adesuafo beye oha ene edwotwe mienu na wonom ebe training college a wo hwe ne mu kwan se wode wonom beko schools ahodo mu amo akwa akokyera de ne senti GS ebetumi edododo na aba Mansini ne mu. I'm talking about investing in our children's education. Sir, ubani medini ye dachia if you want kasa. If you want kasa. Yan kasa yebe pia ye mano no akodu be pia SSA would. Eastern Conference of Directors in Education James Neni Samuel Otopa into and so Edin Sem say and it was Minister of Education and then Director General and benefit money and measure Afram Plains South and enough. Now teacher visit I was esa nangola na disham eko that's a problem. Now for teachers no so they go on difficult areas they don't have a place to sleep and na yema me akoye teacher bangalo bako askese no me am bisika na ye ma so mo trans na eno me we no na ma teachers no eninka because oba ne kwan ne e robeda no so enye bi go kana light and water good potable water na enipo